Nyansia abogana de shimaya mobibia achema makwaba deba ahenkan adiokunu miensa echipo miensa kasafidie esuo ene aye wehumo bobosome ne da etoso adionu afimpinu ani adionu emiensemu ebraso asa ensema wodua asamufu agina tenten asamu krojeno yade ebesumo sa anopano nsia kase ensemi ye boaboa ni nyina no afrikwadwo apple newsroom bebi ayetie yi eye eno ekua afrankoma studios eno batampa ni studio ni yatia ensem ne ya betwe ne sra ani abasa shane so esa ensem a esi ye fiti nwa nwumra na besi na no pei ana samufu aka ni nyina bomu asamu krojen anunti ne edimo akutin ebi ane se efutuo akọ adiama wo my Ghana ni titiriu ani adehya wo wa aprademai nim se we hwe na anwa etai we yaduani mu no yenteso wo ensamfufro emu no pempem no ekase Ghana man panyin na nado danko akufado akora watia ne na achi na hen ene odi nani ekire Sofu Penny awada Heaven's Gate Ministries anu wa wanu so de afutuo ama masa yenhwe na yemma no yeni enko wo mo ho wo ensamfufro enso emu no opanyine wono so so bana manwesem odima kotere pa eye owura cha so wusu na sem no kase watoto nsem bi de akoma ankane eye opanya no hwe abato dwumadie ne ntoto eso owura afalijan na ensem ben na wode eko ede ama opanyine abusiana no pay ya betre so busompo ania amai wudro mu nsem enu so bepie mu ewo kase yi emu nti ya no wadi echi Abe Fontentai kase ne so Facebook aya Ahenkan 93.3 FM YouTube live on so ye demu ewo ho wudu wa na wadwenkyere no waposa ni nyina ade agu wa amaye ne adwenkyere ko na so ubetimi ade afa emai so 0594841044 0594841044 with the first way bekin kan ni nyina da ede amawo enano pay enasie pesie enko ema rich drop natural mineral water wamo anatsene wamo di sokrujin abadwama so ekoni pedwani mu a eboaye pa mana hoden so ejina pampe wamadaro masika fem anopay wamo asoyasne enwanu mienu enano pay yaji yegwa de nsem ni mu kirekiremu ebesom wo medin ene mame akuya Janewa mini adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi when mukai afe Ghana de shimama peta krana fa yiwasum anopai ensam no emu enkyeremu eni yes ensam no ase ede amamwana enei ayade se amanebo abeto ye na apono so ekyeremu se Ghana mampanye his excellency nana adodankwa ekufu ado akora watia ne na echi achese eye enafua poli ensia ene wode eko eye aprobo na saa eye aprobo anase ntoabo a wo kwa akoboi wo ko aman mako miensa eso Ghana mampanye dinani ekyeremu ewo eye Spain wo fi Spain o sanso dinani ebechem ewo France manimu na afi ne krakra mo United Kingdom man so wabo ede ewuremo na akora anamotu a wotuei anase enei aprobo a wo kwa akoboi aye na fo poli ensia wo kyeremu se we nya so ono ankasa na wote wono mana ne kodo se wo so otu kwan ana wo sore akọ na ejasem se bi preduasa o mai isika ye de agu wodum no wasese bi de akwakwotwa ne sirem da bi nyemmu no ayade se we aye akwanya na se empanyufo bi ana ato onum sa ede afrend se womra na eja wom dwumadi awodo mudidi wo mo emaimu no wofre ni monyam emeta ekire afi so krebu onso ekunyasie betimi akoso a eno betimi aboa ede anyokofa eda eye Ghana ye ne aman akodo miensa yi entamu no ye betimi so asemu ekena na wo kyeremu se de dikan o awie Spain maimu na wo kọ no eye ukopiem Spain na won mo yem pon kase ba ko a wo ho no no eye His Majesty Juan Pablo Afonso a wono etoso poli ensia wono ana cheso wato ne sade afa no so womra na odini dwumadie bi ofuna ni monyam emeta akiri na sanso so na eye king of eye Jordan so wono so ato ne sade afa no His Royal Majesty eye Abdallah Hussein ono so ato ne nsade afre ne se omra na aja wonum so ntin konya na aja adwentu ato ntimi enkoso na wo kyeremu se eye enedai
Ghana man panyini ko piem ewo Spain a ene nkitaodie dodo na chese ebetumi enso akoso a enya asem ketwa na ochem se dwumadie bekoso no eya adwentoato a no ekoso ewo eye Spain man no ne eye ebibrem atoye mantam ya no mpanyifo ekunya sie bia bekoso no se man panyi di no kwa akwagim na ja won so atiatie mu na Ghana yeso yade sede de yanim no won so atimi de atoto eye mpanyifo ni mo chem se ne dai na ena sa dwumadie no ebekoso ewo Spain man no enso emu na owie sa dwumadie ni pa na cheso de ni enso akire mu ewo Paris no ewo France man no enso emu no chem se no eye France won mo man panyini His Excellency Emmanuel Macron ena ono so ato nsade afre se womra na eja kitawdie ba ko mienu miensa bi enso entimi enkoso na o chem se sa dwumadie no ekoso ewo France man mu eno nam so amaga man panyini yato yansade afre no wo se eno eye new global financial part eno eni sa dwumadie a chese ekoso na o chem se dwumadie no eye ndafuam mienu eye 22nd and 23rd of June ena chese dwumadie no enso ekoso ni nyina no Ghana man panyina na dan kwa kufa da kora ebe wo se dwumadie no enso so ase entu ofuro no mo pe na wo dani ekire mo United Kingdom a eno nso so obekọ na agya no de wo se eye nkitawdie bi man panyini na apese wone eye adehye ne mpanyifo bi a omwo UK man mu ekosi nkunya no won enso etoato asa adwe no ti eno so akwanto no betimi abaso enti wo chem se nafuo porpoli ensia dwumadie a eno ekoso anase aprobo man panyini ekoso de ekono se na wo hyese bi enso etia wode agu eye apono so wo chem se nyama panyini nko na ekoda bi na wo kono wo hwe ani mu se wone osoafo no na hwe atenaye obade nyansapo enfidie eni dwumadi awodo akokọ okoso no soso no eyade se osoafo hwe eye eso mekire Minister for Environment, Science and Technology Innovation ayo ni monyamfo Dr. Kwaku Afri yesei waso obeka no na woni mampanyine timi akọ afeso no atwotwodo ni ani ntira kukudamfo bi mo mampanyine atena ye omne no eye adwuma no womo so ebinimo betimi aka mampanyine wo ene no enso etimi akọ na chese bibia so akọtọtọtọtọtọ na mu se mampanyini basa na chi aba omakonkono Ghana mu yanoma na chese obeba nyankopon ya adoma memenda eno eye 24 June 2023 na chese eno na saada na nyankopon ya adoma mampanyini sanso betimi asa na chi aba omakonkono Ghana mu yanomo na sadia Ghana mamra no akan ewo afe apema hankono aduokono mienu amamra wotintim ye 1992 constitution ni mo no wo hwe article eye 60/8 na wakan ade ato no sese mampanyini tia ni na chi anase wo firi o man mu kwa probo e baabi a wo se wo hwe na wo gya akire eso edema na bade kire no no so ehwe toto nuama tisam no kasa die Ghana mampanya abade kire Dr. Alhaji Mamudu Bawumia ene be hwe akire toto nuama kosise mampanyine aprobo a wode ehye so ewo aman makoma miensa emu no wo san so be san na chi abepiem ewo man konkono Ghana mu hanom abusia anupeya toa ensem ne so ewo ensem fufuro mo na apomuden sensem ehu hia ye panti apomuden ya de ba kwa wakoye nipa dasani de eni kwan se wototo na se kura bre ni bremu na wo se wapomuden wonsem ehu ehia wo panuti eye Chief Executive Officer a wada Rock Foundation ano ekua enhye aban ase wanukura ya sanso kopiemu enkran pumpuni mantanimu a eye Accra Psychiatric Hospital wodin mrantesem ewo ho ese Mental Health Officer eye Maame Mavis Opoku Asantoa ene wodi efutusem atudwa wo chemu se ne ebe ya ke apomuden sensem ebetumpo na ya apomuden sensem ebegina brane nko wobesre pa ese empempi anwa ye wo yeduane mu no yehwe na yentimi entete so wadi nsemi nyina atudwa wabra kopiemu ewa prade eno ehye achiase abato mpeso na ase na chese free health screening ana yekoso a wamohwe na apomuden ensensem wamatimi atoto na empono yade bia adokuru nipa bia wamunim no wamatimi ahwe enso adan na di enrada ana sa dwumedie ne ekoso a wadi nsemi atudwa wakire se enra wabra na chese health screening na ekoso no ade ba kwa wo hu ya na se yade ba kwa wo hu ye ese edokuru adeshi a wamo ewa prade mani mu ani titiriu ane wamo a wamo fie ekwa anim no eye mojam no so nti wobesre pa ese nka wakoye nipa die nnuane bi wo
wa eni kwan se odi kɔ nipadua nim anuane asabi osrade ahye mu pii afei so anuane anwa ewo mu no ewose ehwe ne yetimi ayi sa anuane ni nyina empo no yakoya nipa desani ebia na wumfie ne ekɔ nanim sanse fie ne ekɔ nanim na nipadua ne eye mreni ntie no mojamroso ya de ebetimi aba besua nipadua ne so wotro ne kasa so an wo kyerɛ mu se wobi wo waso ana mojamroso yi ebi wo na busuem ya kai ni mami bi ewo bie ni papa bi ewo bie ni wafa bi enso wo bie nti wono so wakoya nipa wo frɛ busuanim de eden ahwa na mojamroso ya de no ebi aba besua ne so woyi ni mienu nyina so efri wa wasan so ade tudwa wo kyerɛ mu se ade ba kwa na ha dwen eba emofra na femu a aya malaria etridi yade anu nti wo bestra wo for pass wo mo hwɛ na wo mani enko ma no ho abisa wo fo bia ebepie mu wo dwumadie ne ase no nya de tu nanim se ne ba no etridi malaria yade woni moja mu pɛ no wo de ato wanim se entonton dan no wo mo edemu ebie anu nam so ama owura year mavis opoku asantoa ade tudwa wo kyerem se ebetimi aye no korɛ asantonton dan wo demu so obi wo hɔ na gudie wo monten so na ya wo kyɛ ye panyumre no nsia no so nyina no na wagusu ete monten so ntintontom no won bedi kan awe no monten so kura ansa na wabewura dem ekoba ne sa wunipa no etidi malaria yade no wo betimi aso anya binti wogina so ade afutuo ema wofo a wo kyerɛ se wo besre pa asese ni manimia wo bebi unsa ne ho djojo no na ane waye boho a waye hoya na ntentempa so wode no akwa akopie mu ewa pomudin aso ye na doctor fo enso atimi agina ne so afei so wasato aso a wo kyerɛ mu se mojamroso no so se ye hwe na ye nyiane no yetimi adi ne ekwan paso ye hwe na srade yetimi atete so ye hwe na empempi no eye anwa ewe yedwane mu eno so yetimi ateso a ebetimi aboa ama ya pomudin no eso agina ne naso mami mavis opoku asantoa to ne nsem so de bi eka ho Penifon bibiri na ede hypertension na enam ewa ha se enam sankwala no so de bibiri na so de malaria no enso ewa ha pa na mojabroso no se uni kwadu pempensu bi wo ho no wo at race na se obetimi nya saa de due to age na baby so ho no ma lifestyle modification o ma aduane die mu no so wan hwe aduane die mu a na se e build up cholesterol ni pedwe ma eti oil such no obawe owiwe ya order eti saa aduane na udi a eno so you have at risk of hypertension eti futu e wode ma say we reduce oil content e wo aduane mu wo be no mu nsuo bebre tontom no ene oda edan ni mu nko ana e man tontom nka wo ugina abonten because if 56 o'clock ko nipa no nya nai ugina abonten enti tontom no timi ka wansa na we rade etutu mu so wo na so mu dan tontom dem but na say ne tontom dem na tontom dem e ka so be ma wo for na say be siro mu say ani aye pani kwantrefo a wada Rock Foundation no anuo owura year mavis opoku asantoa na wakasa wie yepe ana mrahye bedwani a wo achiase abatro empeso so woni monyamfo Kofi Ahenkramafo wadi tudwa wo chemu se adwumadie na wo mu edieyen eyenefua ne polipoli enumti wo mu hwe ese enkrokro a wodro ehye achimachiase abatro empeso na asen wo bekọgwo na wo mama kwa machese nipa dodro na wo mu so etimi ahwehwe wo mu nipadue mu woto ne nsepsa wo chemu so we kura ne netoso emienu efisafi pinu ani aduo no wo mu eyebie na we ne chikura no wo hwe esese bibia atoto na akwai mu a wom sanso di biem ebe hihye so eno no wo chemu se National Health Insurance kran won be makwan na etimi ayadwuma ewase ne ka se na wo chese dwumadie ya wo ma chase no wo mu hwese ento akosise ne fuanum no ebeba na wieye no na anipa be se eye empem ene 1,500 wo matimi ahwehwe wo mu empom you ma proper medical attention omo wi nso a na omo sane omanfo no nso edigita na omo akyekere omo de omo nye bi first one no me no 2020 eno no nso na kesiese ya this is the second major one we hope say ye besa ye biu eno no we are going to attach health insurance and so account before the year end. We are targeting close to maybe give and take we are looking at close to about 1,500 people
you were enough medication you bet me there because as I speak with you here about 200 we are getting closer to 300 and this is the first day likely so seeing this huge number good number a chance is a big time into the expectation is a chance the end so no Abusiani ayamra shebejani awa achim achiase abato empeswa so woni monyamfo Kofi Ahenkra mafo na anopa ye di aseda kase e de ema rich drop natural mineral water sanse senye won madaro maka anopa yi ayade senka wonte de echago e wo oman konkon kana yi enso emuo yede o ma se sanse wonum so da romanti en support dia ba adwaman so no e boa papa enei ensu awodo na bebe dwaman so na so dodo na 77 mpedua sa wonuma yade awodo na chese wo sisa edi gu ni pedua mo na so rich drop natural mineral water de woto so yefra se bobbo bi no e boa me yapom de ensem enso ejina brane pa yada eye rich drop enterprise ase se wonum ede ensuei abodusuei de aba na me pacho ensuei ehonye nakura be bibia ope bibia no obetime enso anya bi asem nika ewo mu ene se ene ye wo san a ede enso no enso ekọ amiaya awodo etu dia be ya enso ene se wo de obefre enkontabudie no nya frɛ ye pɛwsem wo ha enso no mihia park dodo sei na ye de atro be bibia nso awo bia na se wo pendodo mu soso etu dia na de ani akyere mu ewo achem aboabo Peace Town ewo ena ye doso ye yatena ye no enso ewo piemu adoso puo eguwo no ma so betimi etudodo na ade akọ na ne bonso efosa abetie no wo nkamupuni mantam ne mfifiri mantam akọ kasoa CP ewonum so kwa won sa betimi enso aka eye ensuo dodo bia wo so ohia bia na ade se otrofo no sme dance ni wa aburichiri ya dance fo ene eye abedwaku a wom ene hwe eye enuane ene enduro dwumadie ne ntoto ye esuo wo man mu ha Food and Drug Authority wonum do mun sa ase agya tum sampa ensuo no ehu twa ehu ete onoma eboa pomden epa eno temperature rich drop natural mineral water pe bibobo na enoma nkonkan enfama anopai obefre eye mpanyufo ewo ofre kontabudie su na fo no matwetwe nsuo no enkomo eye 0241 66 6508 0241 66 6508 and 055 52 50827 0555 250872 eno eye ofreko tabudi adeshibama obetimi so afrem panfo ewo eye eso na ne wonum atwetwe enkomo Abusia ya tuwa ensamne suana sofu peni kwa by awada Heaven's Gate Ministries anuwa eye sofu Nicholas osai mom Ediya wa man krunkrum Ghana ni mu adehye wiase afa na nyina wo bia dinim no ene prophet kum chacha an mekaye wahunu wadi afutu amama ni titru ene ye maamenom ene afe ema wa mu wura wadiem se wo besre pase enkwada ya wa mu ba wadiem no eya wa mu ya achede a afri nyakopon wanti se wo fo no nimni a wo kai wo asa dachi bia na kwada bia atwede ampon ede ne dom no ene esa kwada no bebu ne ho akonten ekwaya wo fa so etete no ene wo kire ne se wonya nyina bisa kwada ne tetea ne nyemu nyane ne suban a wo beda ne di no eya na empempi eda wo fo ne so na ne kasa mu na wo kire se wo ka wo fo na ene ya manakoya se emema ne penetia etia ema eyeye enti akwada bia wo na ne papa tia ne pene wo de ahye ne tim sa papa yi wan pemasem enti na hye ne tim papa wan penasem wo ya de pene ma me sa wo de atwen wo papa ba wo bete na wo de ahye ne tim sa na me papa na de bia wo tia minti empempi no aya na edo no akwama na fa ne kasa ne wo trust wo chem se ekoba ne saso a akwada ne ntetie na eya na enkon kan enti wo besra pasa ye ema ne susu ye wo hokwan ese akwada no ye bibibone anya ye timi atia ne panti wo ba bi wo wa ne ba ya ade no wase an na metwan wo papa prophet kum chacha edi tu dwa chem se sasubai ne enye akwada ne ya ade na wo maame no wo ho akwanya utimi tia no ese wo na wo de ne ba atiasefo asase su nti se ye makura na watwa ne ma se ne atwe konkrom ne kan ye ese jimie ne